Mɛma w'akwaaba mfa mbra Attention TV so. Nsɛm a ɛkɔ so wɔ Ghana man mu ha sei ne mmɔntene so na yɛgye bi dwa anaa megye m'adwa a mede bɛsɔ mo asɛmufoɔ asɛm mu putee ɛyɛ fine te sɛ pure water na mede bɛsɔ mo wɔ Attention TV so kyerɛ sɛ wotumi koraa ɛnom bi sɛ nsukɔm de wo a. Awerɛhosɛm a bɛka yɛn nsa ne prophetess bi a kyerɛ sɛ abusua I can't even think fa wote asɛm yi koraa so a Wo nso wo nte nke fa kyerɛ sɛ safo maame fo ayɛ sɛ wɔn aba pa ɔsɛ Ghana fo yɛma yɛni da hɔ nyɛ asɔre biara na yɛde yɛn ho ba akɔdɔm ɛbɛyɛ dɛn na maame wawo wo ba na wate wo asan so afa wo ba wodeɛ anka wofa no no fa respect bi brɛ mu wodeɛ anka wo bedroom anaasɛ wode no kɔ guest house koraa anka ɛno respect aba mu sɛ wobɛkye wo ba ɔ na ɔda nwura mu Wode no bɛakɔto wuram na woafa no deɛ, abusua, ɛyɛ awerɛhosɛm papaapa. Na awerɛhosɛm a bɛka yɛn nsa ɛnnɛ ɛne sɛ prophetess bi a ɔwɔ Ghana man mu ha sei a, ne mfeɛ kɔ anim na kyerɛ sɛ ɔbɛsene me maame, ɔbɛsene wo nso wo maame. Na ebia na wo maame koraa nyin kakra sene no. Na maame yi ɔkyerɛ mu a, ɛkame akɔyɛ sɛ prophetess no yɛ miracles papaapa ɛyie na ne ne miracles no nyinaa no, sɛɛ na biribi taa akyire. Ne nyinaa ne sɛ ne ba pe ne ba benyin anaa ne ba bɛrima a wanyin, ɔno nso ne mfeɛ no wɔ anim kakra. Na aberanteɛ no wɔ kyerɛ mu a n'adwene mu ɛka no kakra sɛbe ɛɛ sɛɛ na ne nyinaa akyi no nsɛnkyerɛnne a wɔyɛ no ɔkye aberanteɛ anaa ne ba yi kɔto nwura mu na kyerɛ sɛ wɔ wakɔ kwan so kwan no ɔtumi kɔ bɛyɛ hundred times na sɛ sɛ kwan na ɔkɔ so no na kyerɛ sɛ ne rituals no kɔ a ana ɛrekɔ so na kyerɛ sɛ ɔne aberanteɛ yi wɔkɔ kwan so wɔ anaasɛ wɔgu atwopɛ na kyerɛ sɛ ne nyinaa na ɛkɔ na wei awerɛhosɛm a ɛwɔ mu ne sɛ ɔne ne ba bɛrima na adi saa dwuma yi na wei na mantam hɔfoɔ bi kɔeɛ a wɔkɔkye no. Wɔkɔkyee no koraa nso no, na maame yi suhunsan suhunsan na ɛrekɔ so. Yɛnkɔ, yɛn amanebɔni kɔpue mu wɔ scene no ase. Yɛnkɔ na yɛnkɔtie n'anodie mma sisia. Ka kum yɛgye no kwaku anum. Yɛtu mmire a, yɛkyerɛ sie. Yɛtu gu so a yɛtutu mmire no, yɛnkyerɛ sie no. Ɛɛ, abusua, odiyifoɔ baa bi a yɛmpɛ sɛ yɛde baabi esi yɛ bɛto dwa biribi nti. Ɛɛ, odiyifoɔ baa no, nkurɔfoɔ bi akɔkye no nwura mu, ɔno, ɔno ne ne ba, ɔno ankasa ne ba. Nanteɛ a ɛnya kyerɛ sɛ ne ba no, aberanteɛ no, n'adwene ka no. Video no nie, yɛhwɛ deɛ ɛsiiɛ. Enti nipa a ɔrekɔde yɛn na ɛnam nwura mu hɔ no, monhyɛ video no ase, monhyɛ aseɛ ma yɛn. Search original 91.9 FM Facebook. Yɛ no dwumadi a yɛdie no, yɛ yɛnkasa kwa ma wo nyina baabi ɛnka sɛ asɛm a yɛka no yɛboa. Odiifoɔ baa ɛna Ah, wei deɛ sunsum sɔre difoɔ bi kɔhwɛ duku ɛbɔ no fitaa no a ɛna ɛɛ eh, nti deɛ ɔkɔ rekɔde yɛ a ɔkɔ te ɔmo wɔ nwura mu hɔ no na ɔne ne ba ɛda nti ɛno nie na ɔde fon no kɔ nkakra nkakra na ɔde kɔ oh na kyɛ sɛ ɔda ne so o missionary style keba ɔda missionary style o. Aane o, ɔda ne so a. Ɔno ankasa ne ba. Ɔno ankasa no ba, ɔno ankasa ne yam ba. Ɔno ankasa ne, na sɛ ɔte sɛ aberanteɛ no, n'adwene mu ka no kakra. Oh, okay. Ɛno ɛna ɛma a obi tumi di akyire nkakrakra, ɔfa ɔfa ne ba no firi fie. Obi nim sɛ bi ɔkɔ akɔbɔ mpaeɛ ama no wɔ nwura mu hɔ. Na ɔtena hɔ sɛ sɛ adwene wei na ɛwɔ maame no tirim. Obi a wadi 70 years ka saa bere deɛ nka wo srɛ bɔne fakyɛ sɛ ɛbɛyɛ a wobɛkɔ heaven. Meba Nanso maame meba wadi. keba meba so bodua maame no ɔboro 70. Ah video no mo duru baabi a maame no anim a momfa nto n'anim yie na yɛnhwɛ maame no odiifoɔ baa no ne mfie boro 70 ɛho na ɛbɛtumi apredete ne age ama me yie me me maa no 70 ɛɛ mo duru n'anim a mompɔse na yɛnhwɛ n'anim yie mepatɔ wonim ne mfie a Sɛ wobɛtumi apɛrɛte maame no mfie a na wode ato comment section hɔ ma me. Ɛɛ odiifoɔ baa a odiifoɔ baa a diifoɔ baa ɔno ankasa wɔ n'asɔre. Wose n'asɔre no din de sɛn? Mogya bi akasa missionaries. Ministry anaa missionaries? Ministry rather. Okay, mogya bi akasa ministry. Ɛna obi akɔ rekɔde no a ɔne odiifoɔ baa no o, aberewa. Aberewa so pɛ taste ne ho yɛ ne dɛ. Ɔne ne ba. Na nte a ɛyɛ nya no sɛ ne ba barima no n'adwene mu ka no kakra. Nti difoɔ baa no ne ne ba redi wɔn ho. Na yɛkɔ pie no so no, na ne ba no da ne so a odifoɔ baa no de nwera fitaa a ɔde bi abɔ ne ti ɛna ɔde bi ayɛ ntoma ase nwura mu hɔ. Ɛna ne ba no buti ne so bu atopa a. Sɛbi ɛɛ mpanyinfoɔ mofa nkyɛ me na ɛhyɛ mu a ɔdi noɔ ɛnyɛ asɛm ketewa. Nti ɛɛ ɔmo a ɔmo kɔ rekɔde kɔkye ɔmo no ɔmo ka hei ara na kyɛ sɛ wohwɛ a wanworɔ ne ho nyinaa ɛna ɔtwe ne pieto no. Awurade Nyankopɔn. Eh, momma video no na yɛhwɛ. Mepatɔ, eh, obi si 69 years, obi so 75 years, obi so 65 years, obi so 63 years, obi so 75. Yɛhwɛ video no yɛ na yɛhwɛ maame no ne mfie a wadie. Eh, kɛma wobɛka biribi aka ho metie o. Fada, deɛ ɛnwanwa koraa ne sɛ, ɛnwanwa sɛ obi a wadi 70 ɛkɔ na ne ho yɛ ne dɛ koraa sɛ deɛ mehu bi da. Ɛmanfoɔ sɛ ebia na maame no wɔde nsa akɔ akɔpɛ another power na wasan de aba abɛyɛ n'asɔre no. Ah, power bɛn? Aberewa wei. Aberewa wei. Fada. Maame aberewa wei. Power bɛn? Power bɛn biem? Mmerɛwafo no aba no wɔn de o. Dabi o, meba o. Wo se ɔne ne ba no kɔda pɛ tumi abɛyɛ nyame adwuma. Ebinom saa na ebinom keka. Ɛna me se maame aberewa wei ɔno ɔgye nawu. Power bɛn biem na ɔde bɛyɛ nyame adwuma? Ɛno ne asɛm no. Ɛno na ɛma asɛm no yɛ asɛm no. Eti wo ahwɛ aberewa wei a aberante no gu so ebutu ne so a odi no nkwasiadie wei a. Dabi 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 hey hey maka kyerɛ wo sɛ wotie me. Fada mpatsɔ me tie. Twesan. Fada mpatsɔ ma twe asan. Wohwɛ aberanteɛ yi a abra ababa ayi aberewa wei a n'anim atwintwam wei a aberanteɛ eti ebutu ne so di ne di die yi a. Dabi mese edie no yɛn nka no radio so ɔne no da. Ɔne ne okay ah okay ɔne ne da nna se ya fada na wa ɛyɛ asɛm aba ayi aberewa a wadi 70 years ɛkɔ na wa woyɛ mu ba watumi ate na kɔsɛ nwura mu san sɛ boy na ɛyɛ abnormal human being bi n'adwom ka ne kakra nti na wama aberante wei atumi asi wo so ɛne wada saa ma. Aberewa no nso yɛ diifoɔ a n'asɔre no wosɛ asɔre no yɛfrɛ no sɛn? Mogya bi akasa. Mogya bi akasa prophetic ministry. Ai. Keba ɛnyɛ asɛm ketewa o. Fada, hmm, ɛnyɛ asɛm ketewa korakorakorakora. Eh, wobɛgyina so keba wobɛgyina so ama me na afei makɔ Facebook no so ɛyɛ original 91.9 FM eh, anaa wobɛsakye ɛtire mu sɛm ɛwɔ Facebook na video no ɛtwa gu eh, odiyifoɔ ɔbaa a yɛakɔkye no a ɔne ɔno ankasa ne ba ɛyɔ bi wɔn wabere wɔn ho wɔ nwura mu. Uh, Vicentia Obeng Manu uh, ajoin yɛn, Brain Cracker join yɛn, Big God America, Junior Sanko, Daniel Konto, Nyaba James Acoustic, Richard Atta, uh, Nari Mali ajoin yɛn, Michael Nutuga, Attendant Daniel, Robert Dunker, uh, Mary Afo, Ama Wendy, Eddie Brown Jr., uh, Ernest Nati, Emily Emily, ɛne Ajay Clinton, ne abusuafoɔ a wɔaka nyinaa. Ɛtire mu nsɛm abusuafoɔ nyinaa. Obiara adjoin yɛ live ɛwɔ Facebook ɛnɛ ɛnya asɛm ketewa. Ɛnti keba asɛm no ne tenten ne ne tietie nyinaa ɛne sɛn? Asɛm no tenten ne tietie nyinaa sɛ prophetess ba bi a watumi ane akɔ ate na ɔno ane ankasa mu ba ɛne na akɔ akɔda ɛwɔ gura mu. Asɔre din de na mogya bi akasa prophetic ministry. A saa bere deɛ obi atumi adi akyiri nkakrakra kɔ rekɔde no ama saa bere deɛ nsɛm no abɛyɛ dagyaa. Na mmom kuro no deɛ mede bɛtɛ Nyame adom a deɛ ɛbɛfiri akyire bɛba biara mentumi mfa nkame original etire mu nsɛm atiefoɔ anaa wɔn a wɔhwɛ Facebook saa bere yi wo like na wo sɛ wo like na wo sɛ na wo leave wo comment about it. Na mmom the man of the moment will definitely read it loud and clear for you. Meda ase bebree Keba. Abusua awerɛhosɛm a asi wɔ Ghana man mu ha sei baabi na yɛde abɛso mo wɔ Attention TV so. Prophetess ɛnyɛ obiara na yɛkɔ na ne nan ase sɛ yɛkɔpɛ nsɛnkyerɛnne nti ɛyɛ a na Ghanafoɔ yɛma yɛni nna hɔ. Attention TV so nie. Don't forget to subscribe, follow, like and also comment and also share. Abusua, Queen Bassey Foundation na Asɛm Asenam de dwumadie yi ɛbɛso mo. Ne number ne 0548302985. Meda ase, Macau.